Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Ebre aso se Cedar hour ye candyfo a wo ye onyame akoa wo ye ne somafo se wie ye bremu onfa awrade asem emre yen ye papa awrade dom ne na hoode e wo so ntino obre ne ho ase na enam no so amampempem ye ba afidie yisi omanya fa ahodie ene ogye adanse ekoso nyina ayi adoma chede atiwe ene awrade nam no so ede baaye ebrehimo onyankopon akoa wa ha ye kwa ne nchen ne ama na kwa aba afidie yiso na wonso wa ye hira afri ne nchen General Bishop
ani die kwa so ye mo akwa ababa fidie so asofo meju so ewura amishira papa na mompomo etisen Erade adom ye pa da otumfo nyankopon ase papa amen ma yemfa sa akonya so na ye nyina ye mbom na otumfo nyankopon ase yes ye ne Sompa TV ahwefo my god ene Sompa radio etiefo yes. ne wona ohwe wo YouTube ene Facebook nyina osofo bosumi ahodo anyame ye ba etoda na me konkran ekodi juma ewo juma de etoda kura metimi konkran kodi juma na masanya ba na metwemo akotachi man ni nyina mo awrade ahwe nyina so ahowa yen wa ma ye ho amasem ye ni ahwefo nyina ka se ye da otumfo nyankopon ase amen na ahwefo na etiefo nyina Cedar hour emma mu nyina afisha pa amen afenkon beto yen afenko embeto obibia amen afenkon beto yen kwanso apomoden amen hallelujah amen osofo yesan ba afidikese iso mpanyumfo ahodo wona wo fie ko wanimu mama mpanyumfo ne papa mpanyumfo emu asofo ne nsori mpanyumfo esai wo mre ne won adaje e de won TV won radio to ho na osofo omo ne ya som ye wia omo afre ebi hye nkwame nhyira mo yehowa nyankopon ahwe mo kra ne mo nipadua so a mo ho ma asem mo ne mabusua nyina madifre ene mo fiba no ewrade nyankopon ema ne nya den enye nhyira amen na yeda eye azuka bema MCR one na pamfo eye nana ya onomo na yakoso akọ Kevin so de ata na ya toaso akọ King eye Solomon mo nana ya omo chinchim fidie mayen na ye di atwaguo ewo TV so ene Facebook no so ye konkran na David Mbemba nya senketwa David ne tenten no so for that just say King so chena na o chena se oyo ohene omo nyina ye konkran na systematic mo kwan omo fa so je ya wa tu omo boama nyame adwuma koso no nyame nhyira won na me kosum patechi my brother Philip baby obia one wadwuma ye foni nyina nyankopon o nhyira mu nyina na me dam asie na me kwa sempa nipa fo so omo so mo na ya amodi animo na omo wia na omo sign out omo de baton no so amaye asempa nipa fo ye omo di dwuma son e wo Sompa kesa fidie so efra homache ekosi na najo fa nyankopon hyira obi bibia amen hallelujah amen na sene ye nyina anim no Cedar hour say ye ba dwumadie no so a nyankopon asem na ye de bra hwefo ne etiefo eya ye ba ye bisa se ehefa na ye gyanom nyankopon eno wo de tie ye bisa sa ne se ekamia ye se ye breso amanihunu no doso osofo esan no edoso owuo no edoso ene asema esi eye no anajo ma ade beche ya ye peswa so eye atwoma manhia ebusua ni nyina ye mabusua ni nyina hyede ye mabusua ni nyina yakọ na osofo na aka to na pro nanka afini nyina twa na aka ya wuremo mame ba akọ no so ye kan ye se osokoto ne nuama na kwasi ada wakọ na ase asore so mu nyina fofi antoa ama enne oja edi abusua no emim ama mu nyina hye abusua ne ye mamo yakọ ye mamo hyede abusua ne ni abresa kokowa osofo oyonko da na da nyame mfa mo kra ensi akaka kra na ofi na kwawie ye mame sanfa akonya so na minna wona onya bere edeba eye God of Possibility Prayer Festival no as papa
ebi frɛ kyerɛkyerɛ na ba yɛ tɛmɛle no mu ne nkran ne nyina nyame de obiara kodu nyankopɔn hyira mo sɛ mo sɛ mo mmerɛ na ɛno dwumadie no amɔba ma ne yɛ fɛ nyame hyira mo na onyankopɔn ma mo nyina mo akoma so adeɛ ɛnyɛ dɛn mmerɛm hallelujah amen na saa mmerɛ deɛ ɛnɛ dɛn ɛnam sɛ afe no okwa wieɛ no ɔsɔfoɔ na sɛnea ɛsɛ ba yɛyi nsɛmfua baako na yɛaka ho asɛm na nsɛmfua a mepɛ sɛ yɛka ho asɛm ɛnam sɛ afe no ɛkɔ na ɛwieyɛ a mepɛ sɛ ɛnɛ me ne ahwɛfoɔ ne etiefoɔ yɛkyɛ na yɛnkɔ Facebook no so mmra yɛma ɔmo akɔ aba ansa yo bishop yɛkɔ Facebook no so abade a Mr. Apia Kwaten ɛyɛ beza ɔhwɛ dendenden ɔne na yire abrafi kɔtɔ ɔmo hwɛ efiri mampɔn root asamoa ɛhwɛ yɛn nana jesiwa ɛhwɛ Gradis ɛhwɛ yɛn Mary Sam ɛhwɛ yɛn Vida ɔsɛ sapɔne yɛ som Janet Benewa ɛne yɛ som Portia ɔsɛ ne yɛ som Asumani root ɛne yɛ som Nhyiraba Richard Sobo ɔmo ne yɛ som sɔfo aban saa nso na sɛwa osa enso ɛwɔ so ne yɛsom Lady Akanwe Aisha Dauda Obaya Sapoma Janet Benewa Emmanuel J Dina Asari Sheila Adepa Patience Sampare also UK Vivian Jesse Oduro Harriet Ko Kerosene Anna Mary Aqua Doris Ochery Maami Broni Awo Ejoso Yantachi Antoinette Ena danso danso enso ene ye somwa ha nyame enhira omu nyina me to so YouTube ona Nora Yadom ewo so Angelina Fokuo Cindy Asantoa Krobia Zinabu Amedu enhira Anthony Opoku Amabrago nyame ye adom Mercy Ade Hega Amwa Suzy Danso Ohima Dufie Josephine Gomez any Jacqueline Ampofo ewo YouTube no so a omone yesum abena agye abekan sesi a YouTube no so aye hyehye a ogya so omone yesum ene anwumre bishop nyame nhyira mo pi amen sabre dia mo like Sompa page no na mo nya dan mo share link no na mo fa mo comments embra na enne osofo nyame asema eba no enne anu ohye papa enne efia be hye amen enti fa phone no na fra unua na unua so mfre ni nua na fra wadamfo se nyame somafo no nyankopon akoa no bishop no ono ni team ni nyina abedu na so ya be bompa ya agu ensio so na ya bompa ya agu documents bi opese ye hira so na mo so amoye fast ni nyina na o me ma mo toto nyoma gina so ofie se wo de bompa se konua bi da so a empai no na nyame twi adanse enso so no me boss mpai hallelujah na afei de na adwuma no na awie na o de agu ba bibia odebegu etu enko ba bibia ebe twere hallelujah amen na osofo ene me pesa me nemo ne ahwefo ne etiefo na eye chapo no enti se mo papa bom wo ha na mo so ma ageso na efiefo no so ageso ye ba kasa fidie so no nyame asem a ye de bra ahwefo ne etiefo ne se nyankopon na ye gya no mo somo no osofo tie ne yi ebona mo ne nante ye David mo ne nante ye Solomon mo ne nante ye emo hemfo ehema esikafo ne ti ya osofo wani wo hwiambo osofo yete se o haw ni nyina mu ebi nyanyini nche enkwantenten a apomode ya dan emu na ye bisa se ye penso no sa nyankopon no o hefa o si yamfra ni hia dem na obeye dem na wo bi ebi ewu agya wona agapade ho osofo bi so wudi o hawa to wona busua so ebi agya nyanka ne ewusia ebi agya kunafo agu ho anso adenti na nyankopon ntimi anye wo
Osofo Nyankopon kan no Isaiah say ye nam ojamu a na say fire ko na denti na ne nsuo na de yakoi oja soso na de yakoi kakakra bi ne yakowura 2026 eya kwantu na kwantu bia no ohawom osane ewom se wofru wom akwanhia wom na mebisa o se 2026 wo ye nim no se ohaw bi koto wo mu a why na okofre no na ofre nipa na obeje wo so ana okofre wo maame ana sa wo sembisa no enti osofo enanwume de mini ahwefo na etiefo nyina chene se osofo nyame ba bi hu na mane ye woni pa bi obesom Nyankopon bi wo twere sem no oba bi eso owosila fat na oba kunani ne ka kire eye odifo se unim se miku triase no no sura urade kwasa enti osofo enye obi a odibone de otebone mu ena etoda how story to no say na nipa bi ese chirimu no twresem kraso o Kristo nimpo na namane otere nini osofo nipa etietie mu nyina no Nyankopon wo he anso bitime through the same plane no no osofo na esi problem esi na wanya emergency de ben landing no osofo na wakosi na nipa wo mu nyina osofo mrebi me fro your friends a local plane bi osofo ye fro ye no na flight 4 friends me flight ni den 542 se bibia me kan osofo ye fro omo se weather na nye omo de ba kuma se sand ye san ko ye na brofo ka ye si omo bom sem se wa na che se na me menti ase na che so omo no mo nim die ka esi ye na ka pre ni hwe wo mo nim die ka besie enti omo bom sem ma ye friends pilot no pra no mo ba pilot God bless you pilot no mu shira no omunim de ka besie de na me pesa me ka kire wo this year nyina nsama hodo tutu nipa obo osofo dane de mo bi akobo ni tuo obo ogina ka kwan ho ka na Africa kwan no ho akbeku no enti 2026 no de na wom enti na me ba se enne nyame ma bebere wo ho a se somon osofo de enti na me de we abanyina ne se kodidwa na mo fa no anu aduane e ma won so a na mamu be se nsia osofo de obedie ye aso de ebi fa form ne ba so de bu okra se bi ko yifro obi store mu o na wakoton wakoye says to the also so ni na say windows osofo say ye ma ekunafo no pa no de wudro na afa ne sem enti o chiawa ebia wo no wo be fa nsuo bia no ma honhoro nsa enti no ubie so wa honhoro nsa no na poison na ka oh Jesus eju hu baby bia panyina no so we so ya itasama me de bra hwefo na tiefo wo chiachia ne pa san honhoro nsa wo chia honhoro hallelujah amen enti corona bro nya ye fa corona mra no enye adwuma covid-19 ko bo asem enhira ne de odwere mobuloni ho awurade beje no daboni mu asofo so wate enti daboni ni bi ne se asofo na samasoto eno na otiema eno na wasa ni pakro no nkwa na wahira na asase so na obehira na asase so na onyino nhye na tamfo openo no onyino nhye na tamfo openensa awurade be wo no yade mpa so na yade o yale da ho nyina wo dane mane si ne yie oh hallelujah amen ejosofo afia ekwa ko wure mu no Nyankopon kasa kire ense enhira ni onipa odwere moburuni ho obi oye janka obi oye kunani obi sai wakoma na ahono tokro bi abeda ho o se sa bere no obejew eti wati de Nyankopon asem no kan hallelujah o so obejew de hia dem na waye den eno o se wasan boso se watamfo 2020 onyi wo ma watamfo o so onyi wo ma watamfo da
enti ye kan Nyankopɔn nyanka ne Nyankopɔn wesia no ho ana asofo wo menka asem kyerɛ nyame ba bibia Nyankopɔn na koma wo pa kan Exodus chapter 22 verse 22 and 23 Nyankopɔn wo ba bibia na koma wo ɔse sɛn na ya kan Psalm 132 verse 15 ɔse monhyɛ ɔba kunafo a na wisia biara so ɔba kunani anase wisia biara so ma monhyɛ ne so sɛ wohyɛ wɔn so na osu frɛ me a po so de amane bɛba yɛ so when nyɛ sɛ ɔse wakɔbɔ korɔ yɛn kan Psalm 130 say 2 verse 5 15 no intentem mede nhyira bɛhyira na dididiɛ mɛma nahiafoɔ aduane adi amen enti Nyankopɔn no ekunafoɔ na ewesia no ɔse gye sɛ yɛ mo aduane di ma mo me enti ene maba Sompa ha sɛ ɛyɛ ade a ɔsɔfoɔ mo ne menam de munim sɛ yɛ children som yɛ kɔ hɔ ɛyɛ Kumase prisons yɛ kɔ hɔ enti enche me de betoto so ama de meken mo hu sɛ yɛ bia na sɛ yɛ nyobi enti afi kwa wieye nipa pii so na ɔba me nkyɛn a metimeka chance koya aye makunani koya aye enti wo hawo no ena mepo mo amo hawo aye den se ena meme ya aye bi wo TV so na ebedi wani 2026 na wo be fere Cedar hour so ebi adanse amen yen ko twere sem no so na osofo yen ko Proverbs chapter 19 verse 17 Proverbs chapter 22 verse 9 Isaiah 58 verse 7 en contentem ɔse de ohunu mobroni mobro no e de fama urade na de ɔde ama no ɔbɛhyɛ na namu enti ɔsɔfo afi kɔ awieye sɛ oyɛ mobroni ho adɔye obi oyɛ kunani obi oyɛ ajanka yɛyɛ ɔmo adɔye a Onyankopɔn sɛ yɛde afɛm no yɛde abonya mebose enti mepɛsɛ ɛnɛ menini pebi ewo Cedar hour so ene yebo nyame bose ya ka che nyam se yebo na bose wo ya ware no yebo no bose ewo de ben ya juma no yebo no bose ewo ya ma no osofo ene menini pebi bebo mpa o TV no so na ho dance ye beba amen ye nto aso ententem osofo wose oyemiafo nya nhyira ayemiye nya nhyira na ordinaduane bi ma mobroni ni bi ema mobroni to onse me hye ase me bisa wa wo hwem ya wutie me ne se wadi dwa wa kyeche nnuama wa ya ade enti wa dwere wosia so ne janka ho wa dwere ho to aso anasi enti yensan kan 22 verse 9 no say I can 1917 22:9 intentem kan and sanka Isaiah 58:7 no some can quotation me answer Isaiah 58:7 enti wa wo hwem ya wo tie me ya ba fidie so boso me ahodo asan ni Pastor kan nyame say enye ye nso say ububu wo pa no ema de odi kom edibi na wo di moblofo adamfichie eba ofie se wo hu odagani a okata ne ho na wo mfa wo ho ehinta wo ho na mu nipa hallelujah amen enti osofo omo bom pai wo che omo bom pai obibi ho ache ene me pese ene ye ade bi enti mo ni mo bo wo mo fon so no mo nya da mo piapia bonte ade nsansa fro bi se on sani sika ento so na ene Cedar hour ye ba fidie so eye TV so ba eye kawo enti ene ka me ba be kasika ka ene ka me wo se ka me kasika se wo a wo hwame a utie me ka mo be boa me aso me pese ye Nyankopɔn de ma no na ye Nyankopɔn de ma no wi a wo so nyame be hyira mo abɛboa Cedar hour amen enti ene ye Nyankopɔn de ama no se ye ba fidie so no eye kɔboso no nwɔtwenie enti yanhwɛ enye kaketwa TV so ba ye ba na wɔtwenie nyina anso se Kristo ahenie ne Nyankopɔn ni monyam ne bota enti a oba asase so no ebebem eno si na Cedar adanse no eye pi hallelujah amen enti ena me no kasafa inhyira ene akatua Nyankopɔn aya ode manipa ye Luke chapter 14 verse 14
Luke chapter 14 verse 14. Ose na wanya nhyira efiri se oni de ode betua wo so ka oni de na trenefo sɔre mu na obetua wo so ka enche ne me pese oye ade anyankopon betua wo ka amen ene brother Tony menim se buronya no wani age quotation asa ya wo hwe so awu asa buronya no ene je na ababebre ma e sha se o 13 no ma me fa 13 e fa 14 ka wo se na wo topono a flahiafo wo topono flahiafo bubuafo empache ne anifrafo na wanya nhyira efiri se oni de ode betua wo so ka efiri se oni de ode betua so ka enti mo amoye party akese get together na tie the Bible ka se wa hwe omo wo problem na wo nya nhyira quotation na no hye asofo enti asofo bebre nya de ye kan yo asofo bebre odwire di ono nkasa obenya anaso hu yaafo bi a otete no kwan ya onene na asofo ye obi apese onya sika obi apese onya favor obi apese onya sika yentie the Bible no kan Proverbs 22 verse 2 verse 9 na yentie 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8 Proverbs 22 verse 9 oyam yefo nya nhyira ayam yenni bi anya nhyira na ordinaduan ni bi mamobroni odua no yeni na yedie de odua ni chenchemu no betwa ni chenchemu na de odua no befuru no betwa ni befuru mu se de obiala susu na komemu no omma anya amememfe ana ohyemu efise de wote nani ma no na onyankopon do no eche na me pese ni pe bi ene nyina se ye hwe Sompa TV ye ho se Terra One Media na osofo nipa omoye ede momo no omo doso enti omo nkwanti mi nye den no ana omoye enti wo se ye boa bi enu nti Cedar awanso so no sa Sompa chede no mo fanto so na enen so ye so ye pese ye ba frese se azuka bema ewo MCR ho manyane ntiye se GM ewo ne office general manager won office enti ye beto yan sa frɛ no na Cedar awa so ya bai yan so yan de wo ya num kakra no na yamfa ema no GM wo ha be ene me pese enne mo hwe TV no de mo be hwe TV nanim na me pese me ni nipa bi bom pai wo nuoma bi ahu aye de me be TV so di adanse se nyankopon asoma me se me mfa na hinta semomra me wi a me ne ma emom pai na adanse beba ene mo hu adanse ahodo a eba na mo soso a mo hwe da mo fulu be hwe wa so dam na mo hwe me ne da adanse aye enti yese nuoma papa ena ye hwe na ya boa enti ene dai ene me pese yen soso ye boa Sompa eye akyede ne bi na manya ne nti ye se 1st January 0598 559 802 and a number to me no 0241 272 998 990 me subium 0241 272 990 so wo senia edia beba ye Terra One Media anasa Brazos Foster se di na ma na ensende en ofra ye besa ye den abobo so akire bia wotie o radio enti mo amodi kan se no kra me di kan no ma bompae Awurade oni pe biara wa fa food a o se ni sikai bi se ode boa mobruni anasa ode boa ajanka o se ni pe bi o yesa nyomai ode afam wo Awurade o san kanu biom se o be gine dabonim na natamfo ntimi nya den enyina na elimu da
na tamfo ya oye bie de ope bambo a oye bie Awurade ena wasam a ya ka no television so ne radio no so any Facebook no so no Awurade ma ne mmere mo ma no amen Awurade ma ne mmere mo no amen akoma so de mmere mo ma no amen wo Yesu demo amen amen na obetimi afre obo a wo sene kro obetimi afre se me no bompae tia wa o sene a frɛ me no ba bompae o sene pe me no ba bompae studio lines no mo fanto animo mo fanto nkyɛn na ma no so wo ho mo studio lines 2 ni nyina azuka bema betena ho ma me na studio lines no munyi yankasa ye numbers ni mfiri so ene ye numbers nya adwuma ofie ha ti munyi mfiri so no ma ye adwuma ye sompa akyede numbers no mo hwe TV no obetimi afre o se ni wi obetimi afre ye 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 mesra se enamo amo se ni bi nko na mo mfre enesa ye se ni sa kosi se ye bedu 1st January ye se ni sa praise God odene baby okasa fre Pacha kama sanga sasa kuna ataguna wase ni bi pacha dia no pese me no bo ho mpae Awurade atasene sompa chede ne bi se yemfa manyanka hallelujah odene baby okasa fre o yesone sanga sasa kaswa mame asha wase ne bi pacha me timoti are problem pacha me no bompa Awurade dienti asha asene sesi kai yade biara oni yare safo Awurade sane yare ma wasemre mo ma no oso beje no efri yare mpaso Psalm 41 amen praise God emre mu dienti wasene na emre ma sene nyame asem se amen praise God pacha come and mercy kasafre pacha makasafre to praso me ni chime da wasane bi Awurade me soma wasem ko tweso praso ma wasem aka ne Psalm 41 no oso wo beje na afi yare mpaso Awurade ma ne mre mo wafra amen praise God odene babi okasafre o odene babi okasafre o ma oneso kakra mento nka wase no bi me no bompae Awurade ma wakoma so ade mmere mu se ne enanyame asem se amen praise God enka osusu odine baby okasa fre o wase no bi me bompae mo Awurade ma dienti a wo send sika no emre mo ma ho amen o fa fo no wo send a dienti a wo send sika no kagu sika no so ansa no wa send praise God ye menton kame no bompae dienti a wa send me bompae kase efri na sa akosi 1st January de bia send na mpae na ye bo no wo send pe na ye adwuma ma ayesa obi akobodua una what's any be? Me no bompae me bompae do she Kristo mojem Awurade ma the 50 cedinti bompae mo me Awurade me bompae ma ya ma me no me ensen say Awurade ma wasem oka ne Psalm 41 no emre mo ma won Awurade ma wona dance wa koma so ade emre amen no ma no na egu TV no so no edi ebeba ye Terra One Media and answer brothers Foster mame sanfa baako yemna na so praise God mento nka menemu nyina bompae mon koso na mon sending efri na ekosi eda eya 1st January no mokra mo betimi asene akosi 3rd January efri se 3rd January ena yede eya nyanka fie dia ni nyina ekọ
wo bibi na opese ye adwumakuo no mbegye a no mfa nkoye adoye